disposal equipment, large quantities of communication surveillance equipment, varying quantities of weapons. Mayani ohina mponsa eni enkomo ohine sauti yenka ya mwakwaba. Ohina huma no atekoya Premtobre Kasee na Oguso she Adom TV, Go TV 176, DSTV 280. Some no do one one so FM Penny State of the Nation address. I ne wode ekotudwa e wo mrahye bedwafie mu no ntino ya hwe nia ekoso e wo ho ya di kwan akotie said the reaction no etie bra wakasa wie no o te se speaker e kasa na afi house ho so e hye won mo adwene yakwa akotie mampani ensem ne bi ye kɔ ho biem na afi ye ne amaniboni ya woto nkra free mrahye bedwafie mu e breye ohene amponsa edi enkomo na afi ye hunu nia ekoso nti ohene enya ema ye no ye beto so na yakọ eye ensem foforo emu sano so say Adom TV Premtobre Kasee na ohwe enti mi enko ohina mponsa aba so ye ne nka so ohina uti yenka ye mo ha ohina mponsa uti yenka ye mo ha ya enuame nuaba ya da se papa sabre mampani akasa wie twamfoni ni kire ye e de na ekoso ho sesia na etesai okasa wie ye no yo mini aba me da se omampani na rado nankwa Akuffo Addo se de awudi kan e kan ye no ordinary ni den nsam nyina atudwa na menim se enum no ya bible mu ama eye ya hwefo omahu se de awokan e fa bambo ho na fensi kasam totoye ene oboni be kase other sectors ni nyina no na se obedu eye masebedwam hase a se ye kan attendance na se nipa e ba ye na obepu ehwe ye omampani na obetie nsam a okan bi ne dia na chese yamampani adadafo mienu na chese wodi woni onyam ebeta adwumadi na chi mekire yenwura John Ajokum Kufo ebaye na fenso yewura John Dramani Mahama so enso so ebaye na fenso amaya hodo ne anamusifo a wo Ghana hanso so ade a won so wo baye a wo hwe otomafo pani ono so ebaye a ne nyina empanifo a woni ehwe oman so na woni hwe na wotenetene oman no so etimi ebaye a ne nyina no omampani dontwe echi na chese ode ensem ahodo ede etudwa na wode nsem atudwa wie na eyade adom kumanfo no na woni esore na woni tonyom na ebinum kura wona print ensem ede agu eye paper so na wakanse na vaccine no ewohen vaccine no wohen na mampani kire se enioma nemu nyina no ogusu a wode tototo nioma se na be ya vaccine no ene akwatwe wo mai mu no ebi nso so ebetimi ede aba wo kire se sa wo man no ade a wode sika twede ene ada hyemu ai obambo ho nsam so nititiri ye border ahodo no so no amampani kire se ade a wobo modern na omai yetimi ede sika ewura mu se na be ya omanfo no nkasa nso bambo ho nsam so ebetimi akoye eno nti no wo hwe nsam a omampani ade tu dwa wieye na dom kuma no ba no dani yewura ketla to forcing ade nsam atudwa na wo kire se kawhwe neoma ahokyere aba Ghana fo so a ne eye dom kuma no ehwa ade se aban betimi asiesie neoma na neoma nso atimi akonka na momo no dom masebedwa no ede na wotwumu a ene ade asi wo se ensem amampani aka no obabedom asuko na wohwe se sen ena nsem no ebetimi ade akọ ene de metimi aka se nipa eba ye paama jase piemu ha ayema amebinum nso ewo montene so bambo nsem de enyansem kuma akra chese ni nyina no masebedwafo no bi nso ede nsem makomienu ede etudwa ohina mponsa ya da se no amane bo yenim se de aka bia nso wadaro ma ba meyensa aka ya me ho so ho ya da se papa ohina mponsa na yete no nka no Premtobre Kasee na Oguso ehwe no yeto so